Kati. Asemu edie no kurenie. Ayese kunu ahaban. Yetase no benyansafo ani. Me kura akere se ma bem kura ye ebu. Makwa akere ho sisia. Akwa kobusa na kototo na no. Na asemu akere kan se woni mu hwe. Kosi se wo kura no efiri mire na wo no yi sa no baba ye no. Wo ho adwene kura ni tirim. Ano ni ure kura fi sa nkomo no e na sadi kan hunu se metakonwa so nti senko otwa ntoro so a anka me hunu eti wo dia wa me se busa obie mu o wo ka otirimu a apart from akere no obie ni wa wo ne wo antawanta wo bia fo me kase obi amne no won to ko bia ana boa asasi asema yeke meme nana me maame papa ena koji asase no to firi o mo busuanse Samu okoto firi ho no ena we mo sori no mo yese asase o mo dia na esi dabi ya to de ko be krata nya chiro ema me maame eti asiro ka yesa de ntwa kakra mo mo anya o mo so yinchi ma ntwa kakra ma ena ono be to yo se chinchina asase nya ye na esi aseme ntesa asem nyina ni o owura me ni obi ni asem me ye panyini me ti akonwa so sabi mini kuro ye niwa echia mini nipa na nanom eda na di kire me na meka ne senye bibia na ye honhom asem ade bi wo honom a honamoni ne ye tutu ye hofo me tuufo se me nua me srew bebere sawo kaka wutirim na wo hwese wo no obi ani asem nanso wo kwa asase no so na sabrichie yi abɔ wo dia me de sabie buru sabie nya don ka menyansa kakra a me de be ma wo ne se ebe ya nkatwe ho firi asase no so kosi se ebi kura no akoti asase bone so anase bia nananom samanfo mpo empesa asase no wo do na besi so he sa wo hwe ne se wa wakoma mu de wo susu se asase ne ya wo dia nanso enipa bi peso chinchim wonsa agya onkwanti kosi se de wo semi ye bia maye apa ye bia wo semi guomagu menim nsama me ne me nananom nkaye na menim obi a waba manim a wode ne haw asa kokoda me mpese obedi kan anu nti wo de yenhwe ade bi twe hu fra asase ne so ensiso bia ni yenhwe se saa yoni ebe firi wo so a se firi wo so de a na nyame hunu ba bi asem no poma sibere wo na ekoba ne sei na me gu nsa me ya paye na nso still na de no kwa na ekoso de a na se okoso a me hunu ba bi afiri kosi se na nanom nso mo obi adi nkyerem therefore nana no masase pa timiti meja ase obi mfasa ase wowura nchiri manso wa chiri wa mbuti mafasa ase na ibi papa sabie buru sabie nya ado na ntwie ni podua mpo anka ne to na ntwie ni podua na anka ne to sabie nya me Komfo wona nana wo pra asase ne to ho no wono wai antu be di asase ba ko achi ahwere wo kra na nti wo ti ase ntu ntimi nya adwuma mpa asase foforo me de me tufo kosi se wiase mpanyimfo so benyansafo yebu ne be ne yen kana sam ade na ati ni chi Osaa obeje di se me ko mama asase so se me kwa akopɛ aduane bi ewo hono me ko ya na ma akire aba hono ma ba bepamu me efra asase ne so o maami afuom na akire bepamu sesei o ma me ntumi nan si asase ne so biem na asase no ewo mo se me maame dia de batenya me dia oni hono mu biem asase ne nya me dia nti no mama nsi asase ne so biem ena ofa me dia ye me ni se ma akire wo ho ye aduane a o mama bi ndio o ye aduane a o mama bi se me didio se me ye den ma akire mfa me ho ofa me sure woni ne nkasa Osaa wasma wakan akire wo ye aduane a okoso nim
Meye bibia wo fie ho de wo se me top niema eboa no me ana meye bibia wo fie aduane ne manu awie no se an wa mfa me di anka ho na nso no maye aduane na awie wo na honoma na so wa fa odi anka ho nyom ye bibia efiade ye wo fie ho na me ana meye bibia me wie aduane no no ba be pije aduane na fi no se aduane me nka ho amfa me anka ho na nyom se wo je mi wo kan de e de do wa wo de aduane si jaso ano a na wie watan wo so ma Agya ye di bi ansan oh therefore tu boko de na maja mon paibo na ayi o ma hene dawuro boy kwasafodwuma amante ni nyina ba ma hu ase na mentiapo na wo ma committee chairman esote kozi sonso de ono e man so twefo wo be hu so atwato de ama se ne meka no ya aso me ba o awura anya fie boka bani ne ba no afie ko akoda no wo da papa no no a cha wa adwohwa they say wanyini ei we say do ba cha no anyi a they say de wanyini akoda na akoda akoda musa mete so okro kasiem na buru titin o say bawura mo bi ntiti mam kokora ntoto ho sa wate enye na se mete se mo okro kasiem na wo ba da ben mi anaja bi titin mo wiem kakra he no wo ani tua they say no me talia na awai betweama ana jam se ni womra mdidi amamani bi edi ni se wo abetina to ba ya che acha kakra ana mani janhye ne so on tempie ebi ajadu munim sese bi wodo a wo mene montam ni sege misi dom abusua no ajadu mi ntimi hwɛ sɛ wade da ba bi sɛ ya na sɛ kwa sɛ bi wiase mpanyimfo se ntifuni ho a apagyafo ho ya no ne sɛ no amene na sɛ bi abonte so fo kra wo ya nyi omadoye mani mafie manfo ne mo de bram ye ha edu ho kra no ba ye egu na asai emu nkokɔ emu emponche mu nantwie no se bibi ya mo mani ma so mani mra what die wa ya me wo fa ase ma me me wo fa afie pokua wa mama kai wo ma me Osaa eni chiro ma me sabi na na kan ya ben blafie what ma show wo ma me no ye nipa avioga ni nipa wo wa ye nkane kira sam mane mrafie wa ma me wura kra ho wa ma me wura wo de mane mrafie yo na ne mate bru mate we abasi me kira me kwata bigum aka bi nua bai Osaa Ago. Therefore. Ago. Oh, Bema. Therefore. Hey. What me anante? Obey day. Kakra. Oh wow, many anje. Obey day. Ya de nanu mo se. De nanu mo se ampa. Yi mi nana kwa ure. Ofa ya manie. Mu ma hame. Mu ore nana. Se ye kakru ye ne de bia ye kase ampa. Nokura ye kura no. Na kura ye ampa. That's a Bruce da na me da ho no abeka che me se. Me ntwama me nkwa asase ne so bi. Na de ye nhwe achi ne nhwe de besi. Therefore. Me di wo se yo no. Me se no me nan no. Efiri ho ekọ wutimi tia so a wonte yawo no kakra bi nso so me force me se bia na ekuro kakra bi no de sabi tete ho enso so me tia so se de se no wutimi tia so kra efi se me ja ho kọ wo se ye hwe ya mun kan hunu se wo panyini woni hwe kra no o wabache na sabi buru sabi anyado ade a wo akoda wo fro dua so a wo behunu no panyini tefam a wo hunu ye ka sam kire mu amuntie therefore na te a ye te ha no anya sa ye te ha ye peso o aya nananom na de ye te ha no nananom so na de ye adwuma no kure pa onse enne wo de sutie ye oyo no wanya fa ahodi anka obedie japade achi obedie asase achi wani mra ho so no na sabi wato wo nananom onse do na media mani age se empo no wutu sa na mo no wanyi wayalesa we have me say na akire na ebibu asase so se on pese be si asase so bi
Nes wa fa kwan bi so akoye bibu asase nse mintimi nsi so bi na nenso Osaa yem so wote ase die ne sete saade a na me bisa se anya bia a kire no odele ana minim na sabi so wodele nso a krom ha baifo minim wo nyina na sabi beye bia ni hono mo ni tumi eso sene mimi tumi sa mimi ya ade no obesi ade no kwan mentino ba sa no na ne ne de tumi no de ya adwuma na ne de tumi nso ne kura no what can I say ya empanyifo se nyina nkana ne mu ntete nkana minim de meye na aba ne se memani akọ ne ho na masrew se ya wotwe ho fira asase ne ho a wonya wo nkwa no ja che no Osaa therefore ja manenka na yem pasam ne poma sibiransa minim se emu oya emu orem eya busua japade nanso no anya wo na ade wo nkwa eba betwa so emumudie na therefore asase be se 10 acres minya manemfa emma mia me papa mo koto asase ma me papa koto asase no efuro mo busua asem emma mo be ka kire se moye mo bo munya bi nidi so enti entwa bi mamo ena me maame no ka sa de ne be ya de entwa kakiri twa bi ma wo o soli na nsin a asase ni na ye mo dia eno ho manso no ne ye twen sa no empanyifo so obosumo ni monko empo no ye kɔ ne mprensa odie ma menye honhom ade nwie na me hunu sa asase ne ho ate ama wo betimi akoso mate kosi se wonkwa hia me mate na anya bia no te ase obedidi ama wo faasefo bi anya bia di etu de me nya mamre ne amane bia se fata nwie na se eho behia se wo bekɔ hɔ no mo a na ne wotu anamo wate ma menya na mam ne ho be kire wo kakra me kura je me hu yei mani age ei ana dia hwe ana le America kura de obetimi akɔ metimi akɔ ba je peace ene peace mo yeah, I'm inside there. Kollege Komfo, I'm inside there. Agya me. Yeah, I'm inside there. Oh, Komfo de ba mon sachira margin. God is coming, so repent. What for ya ba tasi so akomfo sam na ya mo. When the kachira mo say Komfo eya ade a onyankopon si yanso. Abosomsom ya kwasi asam. Abosomsom ya kwasi asam nsa kira madwene. Me ka kira mo. Bo waye wadwene se. Unya asam ade bekọ Komfo on me ka kira se Komfo no o prewatu amane bone mu. Na mom no twade abonya gopon pe ne betima sa kira wadwene. Praise the Lord. Praise the Lord. They say one of preaching no. One a treasure. Congregation way. At least I make a saying na congregation edom no way wo way ana me see at least kasa make a saying na say bi mo ofi o sa wo akokoduru ade na nkasa nkire me one on one oh se me hwe manim e onya me bone na nya menya wo bone na wo preach no okay kasa kire me sa wo akokoduru aka hwe manim sa wo akokoduru a ka hwe manim and na you working preaching and na minsi nkunya enye de preaching ana me say sa wo akokoduru se asam na wo kan wo nyina so na se wo gidie wa asam na wo kan mu ana me so me kire mo di agwa me kwala ne ti sesi na wo sabi ade nya me som na wo som na wo me pesofo bia me na aboma kuti a wo hye roba mpaboa wo de ye ntwa so mum ye na sabi anya nya twa jeun na kan kwasa sam wo me ni pona kasa tie no wo ya boa me ye nyame ade wo di agwa me balance uti bia Jesus Christ of Nazareth wo di agwa me ade na mo from ba mo from Bible mo fa Bible ni kura mo free say mo obi a wasa enya ba me kire bi wa hwane kire enya ma me kire bi wa ya kasa bi Jesus Christ of Nazareth enya ma me kire bi wa ade na wo betimi akire wo hwe me frɛ wani me de bo na eto wo pa nkwa ne honhom mu battle kire de wo betimi akire no kire bibi wo ya be fie sa wo so wo honhom wasia me be de wo fie so so wo honhom ade na wo fie ade na wo fie nie ale na kofa so ba me twam me kwa me ba bi na wo di preaching sam na abosonsom ya kwase asem wonim de okekire asase na me ka se me chew da bi o wonim de okekire asase wunyame no ya kekire asase na owe ye kekire asase no me ka se me kire o me tie o twede aponyankopon o twe no Revelation chapter 5 verse 30 o twe no we
Watching no. Na wo wai. Na me say ni yafunu mu. Wo yakwase ade a yetwera na wonyina wo timi di ho adanse. Wo wagimi ho. Nyame nipa na kanyi so yakwase ya no. Na me de nyame adre se wonim nyansa wo bia ye na ade. A ade no kra no mimi no mie no ya mahunu. Ayete ne yete ye. Na wo gigi ho. Na wo gigi ho bi na ko wo sabe di matam. Nyame na msuro ka so yo otwe wate. Sha. Onso nsa kira. Sofo so bi o. Afi onsa na so ko to say opo ba. Wo pa ba. Akyere bayi. Atraba bayi Pantang. Afa ni wo pa ba. Na se we same domi no na me kunu a. Ya se konfa ne ye. Domi kunu. Na de wo ye da bi o, de wo ye same to so tasu kokko a. Ada na mo pento kwama mo ho. Da bi o, na nyame nipa. So opo bi a, oni hu kwan se obi na no pe na na. Na ti wo kwa ko pe obi wa abra wo kura Bible we say abra wo kwa ya oba ne ho ade. Na ti me feelings. Kwa ne kokko bu hu na busuafo. So wo feelings a kwa na busuafo ne kwa ne ho ade. Sofo. Kabra baba mama. Sofo. Ya na me nim dia asofo nketu amaba me nim dia moje. Mama no bon nim no mama sita. Oton no kono we yangoma so. Ana de ya tonso. Ya tonso. Nyame nshira wo. Mama sita do kuru ana na de na tonso. Yes. Mama kasi mi nshira wo. Nim nyansa be ma me ko. Ele na na sita ya tonso. Nana, if I want to show me why. Na bi fa show me. Yeah. Oh, na bro ho ase baby a wo keka kore de bra. Obetima bo oku. Na edam bi na wo ba na se de ne ha. Wo de wo asem ko Komfo so. We na kasa lanse no be Komfo no te kono nguzo. Oso fa bo. Oso fa bo. Wo de bo ti se nyi bia. Na me su ta man ba be ya sofudie no. Na me mo aboabo o. Anti abo no kono nguzo ngo na se wana no hoden. Eni ese mmio no. Aboabo. Nana. Friend. Hey, taso. Me ba me kra am tinima. Edire te wuni no sa no be dey. Ezide na be. Ye me tinima ya no. Wa training mada. Me ne bash mo. Bash. Alaji dondo mo. Na obu won sa no be dey. Se ba training mada o so bo. Mama kasi mi chiro se me the Bible ne to ho no ma ho. Bra, na po fucking. Fato. But mama kasi mi chiro. Fato fato ho. Onyankopon. Ade na won kan to kwa betimi ako. Na me want Jesus. Just mo janka wanim. Just born a boy serious mo dey. Be born en fena me dey be kan so. Jesus. Obeshamachi o ojan obeshamachi. Ojan obeshamachi. Obeshamachi. Jesus. Hey, Jesus. That's what the movie. Jesus, let's cover mama sita. Rabasunta ya raba. Jesus. Afene ready no. So mu obi ada na ma bu. Agwaro. Afene mo kakra o. Afene say na uzo preach be Bible na bono. We jimi baba. Why are you? Ana na ma bu. Yes. Ye na no omu nji ni se mitimi bu no. Apu na obi ma wo. Mitini ma so te. Me say me why. Eva. Atosu. Me no e fe say. So me wa na mo. Ya de ko say o se chastela pa. O wa se chastela.